No, that's not the mammy did the answer say, Neba a Jumamu, or yeah, no, no, or me, for constant day, and I see a fan of boy and maybe see a medical to the market for constant day. No, I don't know. The idea, I'll know the captain, and not Akoma, a before, but this will present them. The court of me and medicine as a year. And me person is born president. This summer, Akoma before Akoma so. Really, I can't see so many years, 8 years in me, because my little know, a billion war. That's what for a bomb tie your mamma, no man, and a bomb president. And let's not do so bad cards. Because you can't have my ma. Let me person to an informed private. I think yes, look at the potential. But if I am not mental, you will be your mammy, not some of those. Middle. Now then I want to why you stay for Sano. Eh, on no quano, Jama wa bre. Akos, send your men sending me name much shemeno. A moye triti. Mean to me pon sorry. Who name one? And no me free don't buy and I me catch will say. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi and san wakoda. Me who yana sawada. Sawano. 3P garlic mixture. And mamoja edu mofu saneno. Eche natural garlic papebi. Any diaye. Aha. Nano na madam fu kofimpo catch me say. He work natural have for be drobi or modiaba. Your friend 3P garlic mixture. Who could to Johnny wapaso na sorry, who complaining no. So one 3P ya. A big Johnny say Edroy and your mapping for Emma woman for and answer kwada wonye and fear to me no. FDA AG Ejedian Kratsui atu 3P garlic mixture. Ubenya bi o memu pharmaceutical shops any herbal shops in them. Ubenya bi o Misty Herbal, Colinac Herbal, Apidan, Danny Herbal, any Angelos, Fred Piwak, 024 89 28824 and 020 100 0021. Feel levitate, never spread. Dark chocolate spread. Every day, it's our drink. Dark chocolate instant mix. It's 3 in 1 and tasty too. Made just for you and I. Top Choco Chocolate Spray. So when you get for bread anymore, and when you come and say, now Top Choco Instant Mixed Chocolate Drink no sway, and you 3 in 1. Edge at 2 4 0551 033 033. Top Choco. It's chocolatey. FDA. Aji Ejedian Kratsui atu. Abrantie we na mesia no hey enne de besi she was saying ya ho no oba foforo kra nam hey abrantie tina ho buadie wa hu woni me ye bibi wie ye a me frɛ wa wo mfa no wo pa kyerɛ sɛ na wo so ma me kono syphilis sexual weakness ni waist pain no na wo pa kyerɛ sɛ oh sa ekraketwa bi nanka menya hwan ka fefe capsules awrade na medana se sɛ menhia sa dro ya enka medwonso wia ne sufita bi di akire oh kafra minim sa na kyerɛ sɛ ka fefe capsules no oba na sekeka no nsufita bi gu no ene oba oni atenka etu ase kra she ka fefe capsules no scent me ko pebia to sesie Danny Herbal ne Coronaka ba ne Fred Mensu Kumase Fred 0243 105 904 cafe talala go for you dendo hey nido wiase na say grow fine die ama wa ye fine papa why fee say na wo su grow fine why no me show crying hey aware for na dey na monya moni agisia somewhere secret dey near aha grow fine herbal tonic ye moja drum nwa so aba ebu afoforo ye pa ye de yan kese ye koko e na ahye da ye entie mu hwam emu so da enti wo yo bia wontumi na wo da nokoko ana wo den tientia wo so wonum ato a wontumi ne di aduane pampan fa so na wo fe honamre wo ye adwuma kakra bia na wo nsa ye otitisi afei wo ba wontumi mo ne nsa yie wonum grow fine moja dro no na eboa oni paduane siesie ne ye pa grow fine herbal tonic e ye super enti wo bia wo pa ne kese motu no for the tram o Kumasi asokore mampo wo sabeka bi go all chemical shops and you be draw the bia with mo sawo pension mu fresa no mercy 0244 596532 and answer 0264 596532 grow for herbal tonic ana moja drum super
Na fido loans say simple sir. Also the abeto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Mini or turn drinks or traffic mu so the abeto mu. 15 minutes pay. Obi ade attention fa me ma asem na achange small loan wa. Bebre ho ya mi fu. Bebre star 711 999. Enti ma e ba sha na me free download Fido app Fido ni FID na apply for the loan. Well, first time we ma 200 Ghana cedis. Next time we pay them cost. We ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo unkosa lie wo bank bia. Unhia collateral, unhia guarantee. Sapepe. You yan so wa dial star 711 star 999 hash. Na do ko download Fido app no apply for loan. Fido loan. The money is ready. Men kan na matimani na mhye ugyinanku. Ewura, sho ka say na wonto se matimani na mhye. Emra foforo abe. Wo yare 1 week na wonto. Me ma wade se na men kan je. Because me pa go to school bia ofia. Enti se yare no ye mi bia no no ma na bona mani se. Am pe bedroom ne bi. Achacha ne mu pa ho a. Yare bia obese yefu. Apa kan bia no enya dia enti se be ye. Wa be bia branch. Enti waka sha me de man fa nya se. Petroleum bank. Me nya me first accident. Ne dia no se. Gift herbal clinic. E force boy ya no sa ye kan de man. Ma bosume pepe ma se nyam sika. Anam se master se da bi se de siko no. Ontimi mo kasha enye ka o ya na makoto atwo ya na makoto atwo. Di sa na te dia me ntrase kakra na onye ka no ma obinju no hwehwe ne ne mam kakra. Ntimi master na kasha anam nim se bia o ye sa ne bia no obeyi madi. Ntimi da me ba dwen se sa na te dia makwa kodi ba ntimi ye adwuma nimu nso madam fu bi ka chem se obi wasase wo asante bakwa. Ntimi ma diska ko ho. Ntimi ye sa na se sa na te dia se ma ba betena adwuma mu de akwa de amenya hwede. Makwa ko ye adwuma no bakwa ho na me koye. Tima me firi sam dwumade no enwa ena waso eguso awutie no ti yenko na fe beme na adwoa duku maame wone ne sofo ene na busua pani omo beba ti maame mpacho adwoada beba bi enti oba said ekwanya wo hunu se wone ni kunu da obedo omo ntem no and their voice no ha voice no lie na wa kire why okay enti no nyano ya bese ato haso okay ahaya Akoma 87.9 mo fanche ya yi mo hwe Facebook live no yesremu a mo fanche free juada no e ba ne de mo bre e wo Facebook no so mo bre pa ne YouTube no so mo fanche ya na se me ka se ye engineer Timoji na ho den edumi kura ye te kokora yesremu adaworoma mo fanche ya odoni nti mo fanche ya na afa mo nkoso a na mo mra na mo hye maye ye first can story no entrance ma me ha na pom to say wodin Pacha from Abigail Pacha Abi free hin na buy Pacha metiaraga Pacha Abi ada wado me Pacha dey okay my yentie we Pacha we dey boko me ne be bi na ewo ye ewo araga ho no asa me nyi se be ya bo be man mo de be ma bi be man ni di bi ana Pacha fe ne yima me nyi se bre no be me na mfi mi da di mana ya mi adum de wo fa me ho fa me ba me ko wo ji me wo ye no ni yemu na eden ma doctor for free boy ne pa na chewa ma afidie na so be ka ne say madam fo andram ne ba edi na temunti no say madam fo me yimi fi hospital ho no on de on tu nensi ho ana ma fo pa na chewa na on de be yi me odin be fi ni hwemu na eden o ma 20 say this na otwemienu abata afna ma wa be fi foforo this na otwemienu afina so ka ne say me ba no odin be tu ni nua e fa ne Ebenezer na ka chan say Ebenezer wo ye wachiba kitua we de me mpene e ma fa akora na ntu Ebenezer no na Ebenezer bi pepe mbe no be ya ma akora na wo de akora na betu no o sesa me ma mpene e ma na fa ntu na chiba na dia ono so wo nhwa akora ni biem na misi okay waka mate timititi wa brubela otwemiensa no won fiska mbre akwala no ana me yede me ka chen sesi yima sa won ka chen sesi won fiska mbre akwala ndia enni de okaye no de okaye na maji atum o de fa no to
fa no to unua no no sam my penance on fan to nua ndia wate ti edima menya ben boso miensa na eyo na abeka che ma me say opeson ko to akola ne din na ma me ka sa dia wate nti wana afidie kakra ma se bema e ka che me say opesen ka waka che yima say oto akola ndia ko fie honum a mase ba yima maame no e ka kire bema ne say won pene ema ne ba no ntu akola ne din ne entu ne din kina nti akola no besi ne omuntu akola ne akola nya mfie mienu akola nya wa ya no bema no mame beje akola no e wo me ho na me busu afo ye say me na mfo no busu afo ye say akola ni sua onya no tama yete no nti me nkwaje no ana me kwaje no o say wo me mpene ma yima enhwa akola ni biem na me so mpene ma akola ni hwa yima enhwa akola ni biem dia amate tade achiye na yima na sa afre me nhwa akola no ase odi matem rofo na afre na me agina so na me so itie dia me ne boy ne de eka na me de twatwa yansam na de obiata ne baby afi de dima na akola no be yare wo yare na me ka chese yima akola ne yare o se me nye doctor o busha foso be ja akola ne dia me nye doctor ntino me nye na me ko be me na me fie me ka chese Maa Akos me pese na yo yare ntime srew o se ya me kra me yare e da fie me na se me nye adwuma ntina me ho na me de akola ne diminka na me no ko Atonsu hospital me de no ko honum no ana asa me sika na sa na me sa be fie back to me fie na me sa be obo se o me sister o na me de ye me de ko to ndro e de ma akola no te ye kakra be 2 weeks time still na akola no ho ye de ento no na me de akola no ko anwem clinic e wa afkwanta te me de akola no ko no kra me frɛ boy na boy se memba te ma kasa sisi entema na no ankasa e bai to ba we hwe hu se no kra sa akola ne e yare ampa na ande ne maame be hwe akola no e wande maame de obaaye e be hwe akola no me de akola ndo kumasi abonten obi sto we no Roman Hill na me de boy ana wunya wofo me wa wofo na de akola keto da me maame e pamo me maame pamo me na me de akola ko da Roman Hill obi sto ni mu na me nim papa bi we honom me nyem on na edi mechi a ti papa no be free mu ti me ko papa no say I said owu ye no mu tentena so mu chiechia ana me say dem me dem so la na makwa akotena obi ana ma me say me nim madam de ye me maame say an papa anya hwe abone nya hwe me so na me nti ase efiri na o ma me ndadam honom sa be 1 month ana me ye de me kan klasa na ma sa ko dada ma valanda mu ana ma me da honom ti sa October no mu ana ka che yima say yima ma me etumi o say me pede ya ma wide watinam na msi ko pedan ma me chini pedan ya nya dan ne bi na me ka che say yima edan ne menya bio no mo say 2 years 9 million ana o say mate nti edru sa wakotu aka say abi ma me say ma me high dan ne ma una dan na skad ba ha da ma me makotena mu no ma me say me fan so ne sika so ne fan kwaje dan tinam na me say ayima ade ntina wo kasa ntam me ye mebufu ma me ko ka che me sister ba ako na o say mami fi na yimo no nitumi bad we ni be hu bia me de akwanda nyina ti bia me de akwanda na enye ai me ha da mo na ha na china na ma bi ko sad ko be fufuro ana on de mo frɛ no obaaye ana o ka kan nsamanti pia bonte ana se awo abige wo beta no de mami din aba betena se mami se ma ha de amo next time wo ka was ma hwso ka was na fa mami din mbiem anya sa me bu plepla na so bu plepla se bia me de akwanda na enye oh na demand ono an fa ekuta mi nsam no e ton 47 million metumi aton ono fu na kura no ai etumi ton e hada to mattress mi bi esim nti me nton ne enton e china obeda bonti sa na mi so okay waka mate every day di be 3 days 4 days time na ma mi aba Roman Hill bia me da no anopa no aba ah wa bi ke no de mekusi baby say ay me say ay me nyima mfaska en hada ma oni akranzo na me say ma yima na nkas na ka kire me ay finance ko so tu na si me fie ho no bia me bowdua me frɛ me krom nsu abowdua en wo kasa sa to kasa na ma Regina e wo ho bi ante so wo ho na me no juju na koma se ma ne nkasa na oba na akwakofa aba enya oba na nka Abigail on kasa ide entia enta nkasa na mo juju na koma na okoy na afida metwa se na bre na mtutu su kanka 20 de be kanka na ye adwuma de tususu fa cho na me ton kube ana meta sa te jo sada ya no kube de yin bi
pachokube mono no de so kwa chima ni bi no nibra na meton kaka nkrasa na mdidi mu ana medi benya atan e wa honaga ti benya da no bi wie no na mo so megem 24 million for 4 years na mka sa de mate na metu years ka no na ka 4 million me sister ba ke fa na beja ba e friend say yima sisi abige wonya dan ni bi ntino fa 4 million na aka na be de e be so no oba na ina enkodem ai de mi dikura ho oden ti mi nye sika e ma no na mesuyo na me de twa asam no so ti mi aka kan me didi mu anam se nya 4 million no na me de ko so e wo dan na me tu aka wie na me dia bibia wie ma so na eden enka ba ma no sa ye me sa de o san ka me de tu me hofo ma fa ntu me hofo na me sa so ne be me sa ka bom bie na dan na titi na be ma ne de wa fa mu no ma na me dwen say bia akola na wo yentamu ni ntino de bibia bebia na ase midimani ato akola no na ma me say ni be me sa ko tena bia Emmanuel wo say ni kokotena esa tena bia ma me dan na me dan me ya me dim sika hai no numu na boy ne ba no ono ma ba beda nti echire nu dabi o se dan me say dan na me dim sika hai na office ka so wan ye no enu amu na oba na ono ma ba beda wo oba ono beda wo dan nim dan nim sabe mo fa obedu wo dan nim pa chai first day ko be hwe me dem class ade what snass esu wo dem ho no say oni mi say mintumi ha dan enso metumi afight ha dan na ne be dem na ma na me do no na me de san etnaye afi minute na mo kwa mo do ne te say ni a mo nkyere me na mintumi no sa amunkwa mo do no ye de edit na wo do ede na wo de do because one omoa wa brabom on support o on hwa wo ba wonye bibi enti ede na ma wo de do no tell me mam pacho ande debi kire me ede na ma wo de do no ede na wo ne ho ede na wo hwa ma bibi ni ne ho ba se opem na me na che 2017 mu ana me tnaye nti ase na makwa kodo no wo bi te 2017 on hwa o ma usika on hwa ba wonye ohwe na woni na tena cha no wado no sister and mistake am I no and my mistake onu da mane ye wo de nti na wo do no na ka kire me eno ma can you play kire me because one be ma won hwa wo de esi den na o kodo no nti die nti na do no kire me akola no wo yentem nti wonu da mane ye de mebo a sister pa cha oya de won pem mebo a mani abri o pa cha enyi no enti na wo do no akora oda mo ntam de fa ho no odo onu da mane ko ho onu da mane ye ode odo no aba bi egina no no so beka ba yenim na enye no a pa cha mante pa cha eno a pa cha feelings na wosi wuso adonhwere miensa donhwere mienu mebu a 3-4 rounds sisimuden ne be maso e fele eno a na sese mo nsemu na mo keka wa bonten ya no na mo de be ma tietia abetua ana dia ne be maso na edaha no mata ata esika wa ha no obisa se menko be ma kese ya na menko sika no adwa ne ko be ma kese dia ne be maso edam ne wo mutrimu to aso nti etituana first match menno ho ase akasa crack sisi enteman de me forget e afi de dako akone sa yare biem ewo January mu hono ta akone yare ye no na me se yima akone yare o se fa no ko hospital na me no ko anwem clinic wa back wa ma miska me na me dim sika ko no ka che me se me kona se sika na anso me misika me de kona anso me frɛ no na ofa bi ma me na me so okay me de akone ko duru anwem clinic ko me frɛ boy frɛ boy amfa me call na me say the scam me dey ko mu 50 cedi me ka koye lab na se for enso na me sa mechi e ko tina ka mu aye me ko fia na frɛ me so we na me so me ko jere dada me frɛ wa amfa call no as na me buofu na me de me bo ma dwen ma no tin be fie no ana me ko enumle me ko bi ote na me ko sinyima akora na adenta me de akora no wo se me fa akora no ko hospital maka je sa akora no yare
na fa akra me sika fa anko ka se me nko af me go duro me fra wa won fa me call me du fi say fra me say akra stina no ho nto no ti na be sika me fra wa se me ni bi no wa dem afile me koja na ho fo nchen ti ko am se uni bi dia joba o dem no ompia bo nti o se me ni ho na me sa uni wo dia na me du ba ni si o na fo nchen na mai de meja no ho na fo no ko to duro ma akola no ti me ja akra no ho no na mko te sister one ko te fiche se me hwese boy no be pie free ne na mfo ndem ho aba afi me te wa hu se wa betama akola na odi ni dream nka ko ne mame wo sise echi na me di na chi so mfa me ba ne mame ti me ne kwa me odi me chi me di na chi dikasa na me ko pie o mu fie ho no na wo de akra ko hye mu valanda na wa so wo bo me ana wo bo mia na koma pe if you for more on pata na dey twa so me coffee nti se be ma no de na onyama because akra no tama wonyim no ehun sem bebre enyu ono na wonyim akoye test ya wadan for kasa wonyim a pa chai ni nyina asa mekai ai no nti se de na onyama e pa cho me ba no ne sure me wo no ketwa na ne sure ba kunnim mam de chama Mr. Ma hwe na ya hwe na ase ba kunnim mama so me woda nti mama ka chem say oh ni bibia na sa na memma no hwe na eti ana matena so na akra no wenye 1.5 year afi me hu asa still akra na de de edure be chiri me bia na makakoto na me ya akra tre kwa we duro bia mato still akra no ho nto no nti me ne kwa awem clinic say nka o mo hwe mam no mka say sadia o metuma na operation ba o mo nje health insurance o me 15 million ana me frɛ boy no kacha me say aye henia na pa cha ye henia ana boy no kacha me say on say 15 million say woni bi nti say me fa no bra ne maame na ne maame ya de hwa akom kacha so yima wo maame kacha me say me ba ho no ma wo bo medua nti me mfiti prako pa emba fa akora ne mba na say wo bo medua wo na waya na say me na mba nti me fa akora ne mba le di ma be pimande akora ne hinna ye kesi pa ana boy ma me beji akora me nya da no wi akora ndo monye 2 months ana boy ma me sinkete e beji akora ne frame nsem ana me de ma me ka mo ko ma me wo e ka kire no ma me sa de fa no mo na me de no mo de no koy afi still akora hini no mo so mo hwa ya ma akora no ma be sinne o ma nye o mo nye akora no hwo hu a aye kese ese wanye mfesen ise wanye 2 years 3 months aye kese ana me frɛ boy me frɛ ma me na ka kire nsem isi dia ye nje this we ko piska me jiska binti ebo anu 5 million me ba be so na mu de bi asoso akwa no operation o ma no ka chem so me de ko pram so hospital o mo so say be ma no me hwa akora no pa cha on hwa akora o be ma no ma me ho okay on hwa akora na ne yi nko me fra me ba me say feske mu odubla when so an ka say for 10 minutes feske mu odubla na me su yo mate me feske mu odu no me de na me dia ba me fra boy ka che say yima me nra me fra o ma me say mpesa nka me disca be so na mo dia akwa na operation me say me first ka mo odubla kwa se ba jimifo wo said o to me ho fine na me ka te ko na me dem time baby nti Monday ya na me ko mu akwa no school mu ko hwe ya akwa no hwe ka sie na re ne ye na akwa no su na me se na ya kafra me hwe wa nti ho na me say me sa friend madam na wo school mu no se Maa Akos mpa cho akwa no hwe no kasia na eye me frɛ yima so ka kire na yima ato me ho aka kire me se wo mpa me taze kra wa akola no na wan na di watam ka kire se sabe wasekankan me pa cho be ma na endra oni me twa so di matam so nyame anim no kra ni me di na tambi ade na ka kire wo ade na si ye se odi matama na ase enumre no ma me ne sa ba ho no me fi ho no be ka kire me se me adente medin ba na atama bia so no so ntimi me ya ba fi no krom nsuo abomidua na obomidua wi so want na ha na me bubu a wakɔhwe cha kwa so me da no dua no nsɛm na bɛma no keka kyerɛ wo ma nsɛm de bebrebe ana nnuro no from sai kwasia twom kankan nti ano pese me kɔ no ma me wɔka kyerɛ nsɛ na wan kan kyerɛ sɛ emu kankan na ya wodie no wan kan kyerɛ no pa kyerɛ ne me ntimi an kan kyerɛ ɛna ya wodie wan kan pacha me nti waka na so ka de akire no na mko chance okere no kate ko no na me sa friend back me si yima wo si me twom kankan no ha no sa kate na ti wana me friend nua be me friend Ebeneza me friend ko chance Ebene wo nua yima se me twom kankan dia na me friend me krom nsuo abone dua wa me so be bo me dua dia me so me friend me krom nsuo abone dua se me twom kankan no wodi no me so me friend me krom nsuo abone dua nta no pa we kra me ko ne maame ho
amene ba ye no star na me se Maa Akos obayima edi matam se metwom kankan ntimi be fra me krum so abonedua efma me no se an wona ko kache yima se yima so mo terminal se yima e kache so mo terminal de aye adwuma hwe akola no yima so wode ama no beda no moska me pa cha no hwe akola nti no ma misika o ma be busumi no fe 100 no de ableme enso minister me se or the bad they would be a min so musa nti minister council and to the baby there will be na ma so musa okay na twaso okay and rest what you say omwa wo na mo nko ya akra no pa cha omwa me na me nko ya akra no operation akra ma or bre e say mo jai na still me pa cha ye jai na so ba obesin akọ me pa cha ma pa cha ensi ma pa cha we die oba wo bekọ ma me nko me ma de afọ me ni asi na we die na ba ko de ye bi afọ ani oh ma ndie na che say odo na me do no ba sie no odo na ewo me ate nti odo na tiko nti no when you say say me not almost be 5 years edie no wanya free ne ho de free wa ye akola le de ntem na no wanya wajapade ma me she nti odo hunu kwa I'm mistake am I no okay enti imano amuzu baby awo bia no mesrew akoda ne sese akra no kro woni o maame ho wo ankasa o maame ho enti wo ye be ma na abre bia wo kọ akra ne hwe wa ho no hania da bia no akọhwe obey oya wa wo fem enti woni obey nye adwene ko na mo pe ba bi mfa akra ne nkọ yenye na operation ni yenye ade ni free mo na akra ne ho nto na mu nyina so mo ho entimi entomo ye ne sa ema ye wo sa wo de o mesum wo o meje mpata de bia esum ni ndie me bana ye me banu me bana na ehia me okay mpata de ende ehia bia me bana na ho hia me okay obapa bako de mama ko nyankopon adom ye na Kristo ase ya me adom ho ye yo awia ifa me kwa breko awia me de ko ten so adaje enipo so esanse nipa hia moa sabre me ne wo kase wo bi ewo ho no ontiapo komo aye die ike ko no nko anko betimi atena se no watie na so ontimi ntena ontimi nidi wontimi nya hwe enti na Zahara fo ye di nupa ba dwaso ya wutie ya ntentem so no akopa bi ato na wano no se sei no enu ni ahye mu kena enti kanete Zahara bi a wato bi anom da enai die wonto obi yasesa niomam on say wiase de wo wa inu was sound awade akura wan sesa no mamu a anche apawade ne enso sa na Zahara nupa no nimde nyame enam doctor so di nnui abadwa so no brenya na wodi numre bi na wodi afafra enti wonum a eye adwuma sonko e chen kane ne se de eye no Zahara herbal mesha ene ne G capsules no kwasam edro we no wonum a infections pa mama ko awurade nyankopon wonum a ehyen samu asese bibe no ebi a wo de no eye white o de poa wo ba kwa na ba tie me pe Zahara herbal mesha na wa pe Zahara G capsules maso ma me no Zahara G capsules enti mesha no mo na wo de be me capsules no on fansu kan edre nchire mu de bia mama ko tena sia wo de mu nchire mu badada iti me ba be betu mu nchine keke enchemu ne de mu amati bia nso enne wo benya obi obefra wo se edro no ntimi di nso no mu anya yi ana tie se ne ya na ye kire mo no sabi obi a wo kwane a wo fa so a na dro wo ye no ma esa yade obi de obeka sa capsule so koto afansuo no ebi ebe ye adwuma ye de ye se fa Zahara herbal mesha no emene capsules no esan say infections mo no wo mo ho untimi mfansuo enkokum infections moa mama ko ensuo sonso de ya de bia na dilute no kwasam auntie ye nim ne aye o enti wo de puan na ka wo so acha dokoro wache white na efifiri nsuo oba de nka boni de akire bema wutie me wo de ne egono ojonso na bema mu ya wo ja obi wo ho a wo yi ne bema so ojonso be se nsu fita bi ta ne bema na no na we wo se wo de nsu ko me capsules ya nya ne sa pe Zahara herbal mesha na wo de eno na ye ne nsu a wo de be me capsules no eno na mama ko beka se ba ne sa eno mienu no aka bomu atwemi enu buru oyuo eti wakane mi enu abom no emedro ni ye ano ye the intense ya wonom ya no eti yade ne hwete infections nyina ne nane se bibi no efa ni padua ne mu ebi a wutie me wo de ne ulcer eda wo yam
no madre be fama me per capsules no now the mission I said the machere no kan me no bom na no ekum ulcer eyam kuro obetimi adidi bia ya tuatua wonuane makoni ade se yesi meni ekuro no da wo yam onu madro ya ebeboa wo afenso so bia wo tie me owudie nani ai wuche basa tantan wo ye oba wo tie me bia wo ye tuntum pa tuntum ni bia fe wotimi hu wo ba bi tuntum no kwasem woni ball so ana yam ahyew eda so se bibe no pedro ibinom adro we wonum a eyi kala ni ebi a wo ye kokko se me amete hei wonum adro yi a eyi kokko nani obu wo kra no yidipa kokko pa so kala no ahye ye wadubna bia ye de afra Zahara Herbal Mixture na wo de kaji capsules ne ka ho bom na wonum a ekum eye nsansan eye pimples ne ade ema wedie no ani ni eyi eye kama etini madro bi na fama ye wo ye bema ena bia wutie wobetimi ato bia ma ohere na wanonom na etumi aboa oba nso a woni atenka no madro bi mfama me woni atenka na ayo ba wonya Zahara Herbal Mixture na ekum infections na ekenya watenka na amanioma etimi agina afenso so menses de ye ene me na nka we tetam so ye adwuma se bia boso me be so na 2 days pe be ma bia mu de mesrew pe Zahara Herbal Mixture wonu mai nane moja fi so fi bia teta wodie no na mani ngina ba be sen akwa no kra de ya na wunya so de capsules ne be ka ho se ye menses na pe Zahara Herbal Mixture pe mwanya kwanya mohwe TV no edro na mama so no ebia na radio na wutie ye ohunu se de enu no etie ebia wuntie ye da enane de dikan ya wutie ye fa ye numbers no na frɛ ye ni awuntie ase fa nkyere mu amede be wo de frɛ doctor ankasa be fa na waboa ama oduro no so akopɛ bi na wato na wadom na aboa eye 0246 348 334 0246 348 and na 0248 569 335 0248 569 335 yeni numbers bi aka we ho eti numbers no ebi ahwe TV eguso na wafrɛ mo amutie radio so na me de atodwa me de amamo no yenro no de edi so na Hindi Herbal Mixture na fe Zahara Man capsules mama ne me nyina so prekope adaje ni puso tentem so se be ya adwumadie no ebeto aso Hindi no wutie me a wo de ne malaria fever pebi no wonom a enane malaria no bi ye tidi wutimi ni di wuntimi na num eye Hindi ni bi fama yen na moawo ebi a wo de ne typhoid ene no kwa de ne wato wadi Hindi eye dro bi a obi a wo typhoid bi ntimi nom se wanom awie anya dwuma to miensa ne nom na hwade say a typhoid pa ya wano no munro ya wo mpa ne ade still na enko pe Hindi ni bi na nom wa wo de dance wo de beba enti ne ya ne yese ye de numbers na ye de atodwa true for ne sin dance ne wa ma no ne ye de ya ne yete hai ye numbers so say good TV no so wo betimi so afa na wa frɛ ye 0246 348 334 o frɛ ye ya no doctor befa wo no maduro na ne wo behunu bi afrɛ ne ka kyerɛ ye Hindi Herbal Mixture e bi a wo de ye jaundice ye diabetes no maduro bi Hindi krona no onoma ebeboa obi wo ho na maman adults wo wedie nim o kwan ahoro saa wodidi na aduane ni gina ne bo nom Hindi ni bi ebe na ne maman ni nyina obi wo ho a sesie wodidi a na wo ho a ye cheko kinkai wo hunu ne awonya ne ho aduane ni ntimi digest enti indigestion problems nyina no mo so we Hindi ne hwe na mo ana mo besa akoto biem aduro ni ye adwuma Zahara for ye ne de aduro wo ye de aba ebi ni ba bia se babia ye de bia ko na babia de bia ko so de Ghana ha de menyi drugstore bia mfrim herbal shop bia se eyedura yeto mama ko enti no bia person no so fa bibegu o yanto eduro bia beto Zahara mama no nyamishra mama ko Zahara Man capsules eno ye mema drum de twa to na masori Zahara Man wo ye be ma pebenom we dia mema nko a no kwasem ema no montwe mo mfiri ho be ma no mema ne sisi mo ye den wo ye be ma na wutie me sisi ani mo mere obu ho a wagine hudi waso media me gina so e bedrum pem na kaja wo se obi a wo kasa bebrebe no de bia wodi nkuguo wati ase ti wo ye be ma de bia boa ho ne ko
enyo wonni saa wo de numaduro na hye mu kenama na ye pene saa e said ye tie bia ye pe enti nom na nya den fa ma yen Zahara Man capsules edro we no bitimi frɛ wo se wo no me fa wo yam na ampa jo Zahara Man no me mfa wo yam eye adwuma no osisie no mu direct ema entini no egina ema no man so egina ebia wo tie me wo de ne low sperm count per Zahara Man capsules no never Zahara herbal mission no emene capsules no low sperm count for no won so de no mfansuo no wonya herbal mission na wo de amene capsules no eno ano no na chese eno no na sa de medical dia to dwa no ye nuro no so ba bia madaroma wo benya bia to ye hia sa wo benom na so de adanse wo de beba to bi ma obi wo nipa bi wo diabetes a wo to hindi bi ma na beboa no o malaria beboa no Zahara herbal mission ni G capsules so no infection singing na oh mama ko afa Zahara Man no me dro na chese amampa so ayede 0246 348 and 334 0246 348 334 and afa 0248 569 335 mama ko nyame inshallah say ene odi akọ currency for akachine mo mawie mama kan chọ say upe say wudi pa no ema ne so wudemu pa dia top choco chocolate spread no bomodiana ema wonsa enka top choco chocolate spread no na ja wo de fa pa no nimu a wo tu se pa no ayede top choco 3-in-1 chocolate drink no so cocoa milk ni sugar bibia wo mu dada ye wonya ne wo nsuo hye wo benya bi e wo provision ni supermarket bi emo fra 0243 033033 0243 033033 Pastor Julius mame mo akwaba mame Joshua nana kwa akwaba yeah no ma evangelist mame akwaba yeah nana ire akwaba evangelist Pastor Julius ma yehwe ye nua ba me ye oba ye kofinya no eni adwoa onye bone dabre ye obini ne ire da na accident am ye bedena radio Natania ma ya chetie for opele ne ire was santase etie ma so ti o hwe omo story na me sure say oba ba ono so wonsem kapa because that abrante maybe bia na ase kire ma adwene ye na obusa na scientific so ware ni na de bia ono na just otafre na sena won na medwene ho am eno eduru ana se akwankire na ye de ama na se normal ade Ozan Jazeni because say normal dear so antama nko mutwe mpra ni nyina no enko be na good into am worry no 8 months achi ansa na obe start ya na yes you fine yes na me kro ade de no she ase ho ida se ya mana kwankire ese bia onye sa na bia nsunsu aso no enti ma me de me no ade abeba na se abrante no to oba fo no na tia o mana so munyo no ho na at least oba we no because kwadu bebriba obo no wabo ma me beye wa kra so abo beye ne nyoma o ka kan na se de dia ono wa ko gina no nya de so obesa aba na chie ana ye dia wo ka se ono so na mnuro so ono so ono so ka se ono so na mnuro so di ma me de se o fi se wanya yere fufu no ntena wo asomdua ebia abaya ne mra no o fi se nhehye ebia se ye na se eduaba no na ekunu no mama ba na bonidua ana me ka se oba no so ba se na ma ye busta oba no so be ka se so because so kokoko baabi ona be se no se o tie no ono so na chini edu oba no so be ka se so chini ko ye we ntina bia enti me tu ono no for se de tie bia no se edua no ono ba no confirm ama ye de asede ne producer wa ne akwa ne adane afi ho na wo na somdwie akwotara ne new ne kanchema ne nchen no wanya somdwie anya sa oba no ne honyo na ono an so otwa ne honyo na sede ne ma me sidi Pentecost fo nyame ene ayifo nyame momre ebe wiye ebe wiye se na musa esma se wo ye difo ba na esma se bo minister so ko preach na me se ma me preach ya yi quotation wa be bia no dia se wo preach ya wa preach na preach e do ba fa bia preach ya yi quotation enti wo do na we eno na ebo chi do ma
on the way they bought Chidoma, what one or board Yakun. And a man said again, the record ya boy, said what you are also board Yakun. Oh, I buy it, you know. Oh, okay. Namu none hundreds are. I don't know what money Yakun, Mamma, and Timid Joanna. And Timid and our Obanos Yasrano, said, a brand years are swan and somehow Robert, I can say, and I did good swan. Omra no mra menyi ho na mo an we nya ayibia na se yesese yeselta no ba na kwanya asomdwe no nya firi se be ma se ne ho ma tie sa no wan hwe ya ofi no so betim ja ko ngina ba bi wan hwe wo hu akire ntino omomode an omra ye to no enkra okay atwe no so ye beka bia na atwe de no se on I think se abrantia no omra menim ne nti a wadwane agya oba no ama asa yare no ompeso be hu bibia na me hu se me ma me ho oni oba na nkasa kra ho akra na kwodi be ma na nkasa ma mo se mo kwatsa na yade akra yi ba ya mfim yenu nie untumi nkwohwe no enti minim de na girl no so no so ade ne hu no odware na hu sa ade ne hu no se dia me ma me na mu o se ade ne dia na ye den so na mo tetetete so baba ba no mama hwe ya ade na se mo tetetete hu sa oh ma de we ayo papa na mo so na mu tama ne bobo no o se na na mo di o mo ho atem oh tama ne bobo no se bo bum kra a hye se na enya wo ya but akiri na ase ko tu sa de mu dwa wo sa this usu oba kwa wiki wa go bum oh ente ya ente se bibisa ana bema bia wo heni o ma bema bia wo heni na eyi ne ho ana ha enti say sebe hwa no mu yare enti bema bi o hwa bia no sa ya de wo ai te say o yo ba o se me de nya menses be de na be o be yo ba o nya ha enti obire bi na ayi no wanso ano a ebetime ku akola no enti yesre bema no be bi o wo bia no na se wo ma me mpu na wo tetani na ne na wo yere Ghana ye be yi ni wo ma me kura na akwa ko ni na wo tetani na wo yere ne wo be da ko ma yesre omomode no ma akwa no nkwanti ye de se ka wona ne yere no kwa ye ni omo so bata akwa no nkwanti omra na atwe no ye nyimfiri ho na asomdwe mra I think say na no wo de ne me ekoyi bi na nsen ya enya de ye hu bi asa omra ne nkonko yimfiri na emfa asomdwe mra ma me da se 3p garlic mixture ya masanja tumwedro no vitamins and minerals vitamin C and yaswa ede agumo ye de garlic and wo na ye boost immune system no pressure no wosro uko ficha wote ya wo sugar no wosro wa ye kese dodo wo wa ye for pa wa ye fe wa ye fe dodo na ase internet ninti yasa na ma oh why there why sexy we funa eka se stroke na josa no yasa hihyewa de won ya 3p garlic mixture Daniel ba Mr. Colenak Apidan Angelos ubenya 3p ni bi ewo ho enu ti friend doctor was 0248 928824 0248928824 and 0201 000021 ema osa enka 3p garlic mixture bi ekwa koko Marco ye chetifo na ye bre ya wo betina he kofinya no na minim se bibi ha no we kra wo se bibi ha no mi hunu ne nyoma yie dabi no di we abapem ha no di we abewura ha onwie ha na odi we bewura dabi se oba no for 3 years enti nka wo ka wo asem a esese wo gina nsam no so me yire oye mi sei obo me wo tiatia me odidi matam ye ka asumdua ni sa ne omanyoma we o ma me na me kwa adwuma ba na sei asem isusu wo hunu se de won sin kansam no emfa sei oba o yire sei oba maame aba ne maame aba ma akobusa wo se enti akora no o yare dabi na okasa dabi enti wone ne maame onyare bibia ha no onkasa beyiye niema be na eda ne ho adi kire se wo ba no wanya beyiye na wudiri mnika sa wo yere ene na mo wo bibia mo koye mo adie wa kansem bia hye ho ena wo afuru ba bia ba
enti no kura bi wo ha ene wan kan kire ye na emu adwo beba beto oba di obeka no kura adwo beba beto adwo mese papa ne nsam ne nya nsam ne nya wo be confused ena me de me master car ena me konya accident baako ena me konya mienu ena no adwo wo pese wo kire sei accident edi kan ena accident edi kan no wutumi bo date minim se time ebo time accident di si ye na wani wa he enti wo no wo bibia wo ni adwo eka ye ebia na mo koje bambo obi efiri baabi ena mo nsem kopiepie mu firi mu baaye because etuo na yeda wo kon ho no minim ene mo baaye de aka ho na be ma katachie na wo etuo da akon ho na wo bo pepe wo ku emo mama mfo so ye ne mo amafo so ye ne mo na wo kum na enipa na wo susu se wo no na eye wo no wo cheke wa brabo ebi kura nipa no wada no wada wo brabo na wo bo no wa cheke wo no wo yere mo cheke wunya ncheke mo brabo no se de musi de ne me toto obi so te ne ba bi na mo bo ne bayi anopa bayi anwumra bayi anajo na maami ye didi no wada na maami wanya 77 na mo hane sa ena oduru na aye bayifo ena oduru na aye bayifo wa na wo pe kofi ma menka nche wo na wo pe eniema na wo ye no wo na wo koje wo muwa ena adane afa wo so enye false saade we ye normal oba ne sefo wanu bom anu bom ski se wo hwe na wo mpa jai eye wo denti na aso de wanu ko eye ne da mako eye ne da we kura na wanya no oye eye ne da eye ade a oye eye ne da na woye obi ani ade eye ne da oye oyire opesa ne ho ba ena wono akire wade a yema ne ho mra we ne bone ne sei we ne bone ne sei kofi ne bone ne sei ya wo sisesei no eye huhu ama de eye mi hu ne sei ena no wa ye ayi ade bi free dem ho no de begu nkwan nim enta firi mu nya de papa enta firi mu ya de papa obia ne bia na kono firi ba enta firi mu ye more fire enta firi mu ye alubom siki no obia ko tu obia no wa ho de nyina sisi ba na sane ba ubom so oni padua mu nyina ye hiribim na mchese afeda wo wiase wo pega ba ma nisi soro mra fom na ba ma no wo pega no de wa ye wo no ama wo ba no wo ni padua mu nyina ye peche eti wo wia ba ma na se wo mo ne ka hire mfa nso a aso mfa ne hye chire aso mfa ne nso hutiri so afeda wa ase abia ba ma ya ma wo to wo so tell radio so na ya won kire nkwa na kire pa abia ba ma ya ma wo to wo seti na mo brabra no eti na mo brabra mo nya mama ne hu nsane wo no abia wo mo pe no mo ma wo mo hu nsane wo mo nsane hu omo eti se entafimu na mama sane ho nyina fo mo ho na entafimu na mama sane ho omo aya tu nkwa na kire afutu ya to mo futu se wo ba ya mo obi aba ya kokum obi papa dabi kire wo ma kire pa dabi ma o ga asam keto ya kire wo ma kire pa na mo so u ya ma ko pe eti na mo yire no mo fa mo chi no mo yire no mo fa mo chi no mo yire no mo fa mo chi radio so de bia na say wo se mema Akoma omo ji masika omo fa ko na ma ba sa beje ana na I can ta mo sa ya to omo futu pa ma ko na me time na da ba so fu Julius ya to omo futu pa ya wo ya nya ya to ma na futu pa what obi akwaje tu amane yeje wa musu o ondua no abetra se eya wo so nkonko ta amane yeje mama no su o ade sese mama ne ye no mama ne nya ade na sese mama ne ye no alubom siki obi akoya ni yiribi ni sika shebi obe yama o baby oba ni sika shebi obe yama o obi akoya ni yiribi koya wo yiribi alubom siki koya wo yiribi she alubom siki koya wo yiribi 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 ha ade acha mi se baby ni sika shebi obe yama baby obe ni sika shebi obe yama she koda wo ko ma na ni njema
boboka mo mama na ni nje boboka sika ne sha ho kura ma ni nyima mo ade ne sha ho e ma ni nyima mo ha anuoma hyehyɛ baabi amana nkyerɛkyerɛ mo amana totɔ ka asɛsi hɔ ɔkɔfa ma mɛma no nana jinso no mo ani nje nana kafra anu bom siki jinso no da jinso aboa ma no aboa ma no ani die ne hyɛ hɔ jinso no nana jinso no mo da mu ni Adam, teacher ni baako pɛ o tie awie na ma me ka asɛm nkyerɛ nkrɔfo a yanka wie maako no kwasɛm sɛ nyame bɔ yɛ ba wiasa awarefo wa nkyerɛ yɛ kwan a yɛmfa so a yɛnni onyame ankyerɛ kwan a yɛmfa so nni yes, one and our banner through Bemana for more fire. Barbara and Chet, baby, more fire. We hear it, quite about first one, we hear any bedgy. Your banner so pet, call say, Obama, ma we hear it, dear son, and need your pet. Or Basu Maukuru, dear set. Paul the catcher, our for. I don't see dear set. Any of the mammo. So until Obama say, we hear it say, or per se for Bobo. I am hear no. Yamano, none of the payoff. Who could also say, I don't know, Yamano, I worry for so someone yamu where we are. Bonibia will be a tree. Namumianu and now where by it. Namumianu Mushaho. No way the bomb. Come on. Wano. Now the body said the answer baby. I'm a panchero for G. Said the Pia one yellow. A hundred problem. And I can't want to can you know one yet? And then I feel the Biagis or the bomb. So Nanka worry for Muntie. And your bonnet. And your bonnet. And your bonnet. Yes, Ramu. So we hear no quadia. The money your bonnet is a baby will baby over Tafrina. What a free Cosia or here, one or we are the Abana. Yes, it is our body, Yaria or the Swa. Would your brother hear it? Yes. And the shadows now, we hear it, dear. You bonnie be a woman of Freho. Yes, Raw. Mammy called to Kumchacha, said, dear, be a word, we are saying, we Yamia someone. Thank you, Pastor. Kumchacha the kind. Thank you. We Yamia some. I am just a word of Fusio. Thank you. We free what? Thank you. Abba, man. Now I'm more about so. Thank you. Why are the church man? My church man. Very good. Very good. Then you know man here and your bonnet so. Man and you bonnet. Omra form na on share no musiesie. Akwala no so awagye e man awagye na ade no. Ye behwe na nkwala ne nsa kanade. Aware na ese de agu. We kɔ. Nti dwada ye twa ye nua ba na oba de ntia sa kwanche no kɔgye ya no man di bom no e bo so obekere na wiase nyina te se enya bone so e ni kuru no se no ope a oye ma na ne ho to na no ma ne ye nti enya bone so ti enim se dwada ye de part 2 beba Marco ma me starting free second story na ti se akwa de awie Marco on se maye yensua de bi wa ha me hu se be ma opa didi atem ene be ma ne bufu kakra bi a na oyew mesre se ma yenhwe ne ye o kofa be ma de ketua bi a na ne boafuo no wo didi watem rofro hwe be ma wo ne obada enye mu ba utimi ka che be ma ne se di natem de na se di natem edien ya ede benko one na wo sebi osma ofra o se ne dan time ba bi odahwe ba bi kra na odo bada ono di ni sika akọ han dan dia wetimi abetena na oba na minim dia ma bia ya na ya adwen ye ka se hodi ogimi ti onu hu me se ogimi ma na afi ni wa hu se ogimi afi wo da bonten ne bada bonten no wa hu o ko han dan no afi de wa base oba obetena ono osun sese enam so so eye wo denti no oba eye ode na wasa ne nada na wo ba ko na kura film ba ye kra hwe papa be na ode hwe no na me mesre ma me fo na ye makofa nyinsen ba ni asori agina ye machi no wo se bi minim se ye nuamo anafo de omo e ba ye
emema de amebo enti akra ne ye wo de enti ade enti na se bi yare se ya ba ne so mpa wo maame wo so de bi kreba se ko pesika emu edu ska emu edu onkofa na ohe adwuma be na oba ne ye wo ba na ono akofa asem aba no ade na wo se chiren kanche oba ne se eye oba enti ade na aba no bra ne empe ho asem ne kan ye se ekobusa na 1500 se se ekọ be 3000 ade enti mo pesa akra na ofiri mo nsansa no mahu se e wo se mo ye masede ana ye besre eja no mo ye masede na wo maame na wo to na wo so oba be ma ne so hwe bibi ye na akatua ba wa so na beba mesre first story ne de ne nsem na ototo papa so in fact oba ye se do besi ka asem no me kra na ase ne de asem no odi kosi ha na da bi adwo be ma ba unim ma so ye problem ye say ye maame mo nya ben for just ye kunu mo maame mo enko ana de bia ye boy ye bayi ye besre me de o se mande obeba enti en kasa bebre me mande me twen asem oba no se be kansa na me obibi kan maka me de wo me so ne akra wo se me de nkra de o mo hu hia me etwe ne o no maame no ombra ne enka ho asem ne enko yimfi o ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi no eno anu waso eguso awutie no wo hwe bi ewo Onua TV na afa Rabi 1 TV ho nso wo hwe bi ewo ho na yenkwan na meniminu abemen eni nkomo bemen na mo ha yenya na pom ti se nyame adom bibia bokọ na awia yi so ya da nyame ase ya bokọ da etifu nyina ase ene ahwefo nyina ase se abrebia no mo kan ho ma yede apomudi ho asem edibre obi biara de afri time heba center so ye anokwasem se bia ye ba ko a eboa na esise ma ya ho de ne apomudi ho asem etimisi so ede mayen na sese yedra yede aba edwa so no yedra efe no time heba misha na afi time heba misha no eno ne edra ewa edwa ma so anokwasem se edra nyinara no pebia okọ drugstore pharmacy herbal shop lances chemical shop bibi eton edro bibi etundro nyina aton a won sanso betimi akabi ewo biaye nyinara obi a opese o ni atimi twetwe nkomo no obetimi afen ewo 0244 417 669 0244 417 say offer time herbal center another time HH4 ebeje offer so nchemu na semi se biara no yet me ade aboawo oni adofo anokwasem se yare efe na 3D yare am edanso kosoa edi nipanya na etete nipa eno nti ene yese abrebia no kai na hye no so se obenom adupa ye fe no time heba misha na entimi ndi umu akagidemu amwa o ensiesie enam se ene ni se 3D yare ba oni padua so a emfa won se dia oni padua kwa no oni adofo esifa eti ebetimi amwa ye mobo ebetimi amwa ye mre papa yare ba kwa eba oni padua so oni adofo kitan so bebre na oni padua no so ene obon sa no kwasem se na waye mre honam nyina ye oya honam tutu na wontimi nya ho hwe eduru ba bia beka se dia waye adwuma bre nanso bi kura na dam no wanko ba biara na wo fie nanso anokwasem se ebasa se dia sifa tete na wa ha oni padua mu enam atiri diare eyawa ede abeto ni padua no so nti na tete na wa ha abre biara nanso ene se wonya edura ye frɛ no time heba misha na se ono no mo a se ye honam ya obiara woni padua ni mu no ebetu afiu so ama so ho atimi atop papa ene ewo asase so sanso no ne se wo ho na se anokwasem se wo de ani etipaye uti ne ta adwa uti ye ya basa unuadofo akame se de biara unya tipaye wo de na eba na ekọ enu nti umfa no asem hia enkakra enso na kokode no musuo anokwasem se unuadofo se wan hwani ya uti de ya wo ya eba na ekọ nyina no ade wan hwe beka no kase pa no na edo ko enseado enu nti ene ya ka kiro se bo modern a so obenya edre friend no time heba misha no mo abra wo hu se utipaye ana se ti yare bi ato ahye wo so eduru ba bi a utipaye no timi ye kese na afi na aso wani anokwasem se so wani saa na etimi ye kese na afi ohunum kwa nyina sisi afi na utini nso edwao anokwasem se ti yare ni bi wo ho no ma ya ye papa hwe se uti aya wo ya na afi na usi utira se na nsuo so ni firi uhinim obi timi to hanke obahima ama kinimu sabe emu nyina afo se ya ni nyina etipaye kro yara onuadofo a wotemenka ebasa na mo aye basa afi utimu se na wa bre ohu dia yo oni padua no onuadofo se etipaye pa na etete wo dia wa adura na adura efe no time heba misha eni adura akọ drugstore pharmacy heba shop lances chemical shop a won sabe timi aka adura bi na won atimi anom na bibia kaba de ama oni padua no sanso ne sa wotemenka
ɛwɔ asase yi so a bɔmmɔden ya sɛ ɛnɛ sɛ woyɛ obi a wontimi ne di na sɛ aduanedie nso ɛyɛ problem aduanedie ɛyɛden de ma ɔpaa ɛwɔ asase yi so a wobɛhyɛ no nso sɛ wobɛkɔ akɔpɛ adura ɛfrɛ no time herbal mixture na wo nso watumi anonom aberɛ a waduanedie asesa anaasɛ ɛnɛ wontimi ɛnidi ɛduru baabi a ɛnam atiridi adeɛ nti na mo w'anum ato anokwasɛm sɛ w'anum nyinaa bɛyɛ nwonwono sɛdeɛ wɔ hɔ no ma w'anum bɛsi fa ayɛ nwonwono wonti biribiara dɛ ampara ɛduru baabi a wotumi sɛ aduane yɛ nwono ma wɔ biribiara mu ɛwɔ asase so anokwasɛm sɛ aduane mfaw no sɛdeɛ ne type ti biara ɛnyɛ adeɛ sɛ obɛnya ɔpepa ɛde adi ɛnam sɛ tiridi ade na di ka bɛsɛ nipadua no asɛ w'anum ama w'anum nyinaa yɛ nwono enti na adeɛ ɛdɛ kora mpo na hu ni sɛ ɛyɛ nwono paa ɛwɔ asase so na abere a wobɛhu sɛ saa nneɛma wei kɔ so na ne wadidi asesa nneɛma nkɔnkan ɛmfama nipadua no sɛ wonya aduru ɛfɛ no time heba mesha na so no ma eboa nipadua na ebo nipadua no ban sese nipadua no na de ahoɔden papa bi ebeto nipadua no so saa nyare wa ha wa amane biara wonya ewo nipadua so wa bra tidiara ba so wontimi enidi wonti aduane ede no wonya aduru efe no time heba mesha na so no no mo ebetu nyare wa no nyina ase ede ama na bibibia nso aye kama ede ama nipadua no ene ukọ drugstore pharmacy heba shop lances chemical shop bibi eto aduru bibi etu nduo nyina ato ma so pedra ye fe no time heba Mr. Time no TIME sanso da kɔtɔ aduro na anokwasɛm sɛ hwehwɛ wobɛtimi ayi aduro no ahwɛ ɛwɔ baabi akɔtɔ aduro no sɛ yɛatwerɛ time ɛba Mr. ɛde agu ne kɔn no ho anampo sɛ yɛatwerɛ ɛde agu ne mfim anaasɛ ne nkyɛn mu saa onuadɔfo anokwasɛm sɛ da bia no hwɛ sɛ saa nneɛma wo bɛhyɛ no nso ɛde ama yɛn ɛna akɔtɔ aduro no so anokwasɛm so na obi ka kyerɛw sɛ aduro akɔkɔtɔ time ɛba Mr. bia ne de asa anaasɛ oni bi ɛwɔ hɔ na nso aduro hɔ nom no ɛne time ba ye adwuma preko pa mesro sini hu enam se yese esono aboa bia ne ntakra na nkabo ne ntakra ma ne yakese ntakra bo ne de nkafa nyinam kwatere kwa yese ye wodanta ene danta ne de sika ebo ano enu ntie wakura ne apotokura sanso ne wakura kronkron ene so koto aduro na so utimi se aduro na akoto na so nya mfaso ewom na nti se koto aduro no na so ka se asampa wo de akoba bi eto aduro foforo biara wonsa betimi akabe nam se aduro na nya na ewa adwama so wo pese ofre ye nko ade a ye nama no 0244 0244 417 669 0244 417 669 offer time heba center for ubenyan afi nso adru efre no time HH no eye adru ayede abase emeboa na enkanya ye nipadua akwa no especially your immune system no emane ntimi enya ahoden edru ba bia anokwasem so wankasa utimi sori anopa wo ho no anokwasem se na dia se mini padua ide anokoma hoden so ate papa enam se mi hu mini padua na se mahom keka no kora mpo asesa onuadofo eduru ba bia de bia meka se ni padua kwa ni immune system no enso ehia se obeya nsiesie ye ewo ni padua nim se de be ya abere bi ono so benya ahoden no atimi abo ni padua no ban so immune system no hu hoden yade ye ntimi matu nhye ni padua no so eduru bia yade no kora beba na enso enam se wo immune system wo bibia ebo ho ban ti yade ni ntimi enchfa unomu endi wawu abere bia bonse na wutimi oni padua kwa ne timi yare esi ani se sia na ho ato obi ho ono ne betimi ayare abom na enso ne ho beto no na de odan so da ho enam se ni immune system no ho oden etimi yarewa esi akan ema ne timi jewo efrin yarewa ensem aduru efre no time HH aduru ba ko a yede abedwa so a yede ebeboa asiesie amu ho oden no asan apagya na bibia nso kama ede ama oni padua no enti se ne impo uyoba no wanyo ha obi wa himfi ho no ma na opaduru abetimi de sisi ahimfi honom ema nkeka wa ha obi aba honom no atimi afiri honom de ama wode a na eye aduru efre no time HH na ohia se obenom ama na timi aboa na oba asisi papa eduru bia bonsa na wo oba nsansa timi ugu ahimfi honom eduru bia bonsa na eye ohene ema otimi titi hu pa nsansa no so na ayekuru eduru bia kura mpo bebi ebi be pae a ebi be san aso no na honom so ahyase eye nsansa sade ebetimi adi unya na afi na sabi ama ho nyina mpo ayekuru eduru bia na wo oba na pesa wodwo nso anampo so ne be ma mpo hia na ayeden ede ama enam sansa ene watiti ama na be yekuru no nti na se ne unya edura ye fe no time HH na se wodo no mo a menua ba ebedi wa kagiremu ebeboa wo ema immune system no ho ye den no na eboa yi so ha nketenkete nyina ra ede afiri wonom ede ama oyoba na na nsuo tai gugu basa anokwasam so ba bi wo wote wonom be ma ben no be ma emben no kra na no ho afo anokwasam se timi gu nanim ase nyina ewo abonten mesere
woyɛ ɔbaa no mu adura yɛfrɛ no time hh na entimi mmoa bɛma nsuo no yɛ na ɛta gugu wɔ no ade baako a ɛyɛ wo mu ne sɛ ɛsan ma nka bɔne korampo ɛba ho abere biara ɔbaa bi wɔ abu ne nsa wie korampo na ɛkyire no wobɛhu sɛ na saa nsuo no ɛgugu no na afei na ɛkɔfɔ haw pii no ara atumi ade aba ɛnɛ sɛ wonya adura a yɛfrɛ no time hh a menua baa wo nonom a ɛbɛtumi aboa bo paapa mepakyɛ tie ɛdin no ɛyɛ time hh time hh wei ne adura wonya binom a menua baa ɛbɛboa bo paapa asiesie na bibia nso akɔ nkan ɛde ama wo nipadua no saa nso no yɛ bɛrima wo so wokyɛfa wo mu ɛnam sɛ bɛrima deɛ w'adwuma dɔɔso paapa wobrɛ sɛ dan a wowɔ adwuma a wobɛyɛ no kane anaasɛ wobɛyɛ adwuma a wobɛyɛ atwa toɔ saa no nyankopɔn ɛhyehyɛɛ no ɛde ma wɔ ɛdu baabi abɔnsa no a mmarima no pii wɔ hɔnom a no kwasɛm sɛ wobɛhwɛ no bɛrima no hia na ɛhia nso teɛ na ɛteɛ ɛnam sɛ immune system no ɛwɔ fam kwaa na ɛkɔ fam ɛnti ne wobɛhu sɛ mframa bi a bɛbɔ biara no na akɔfɔ haw yarewa aba bɛto wɔ bɛrima ɛso ɛna woyɛ bɛrima no akɔdi mpa so agorɔ na ɛfiri saa bɛhu sɛ nsuo taa gugu wɔ a na wɔbɛma mu hyehyew ɛmu yɛ wo ya wokɔ no ase sɛbi obi posa ne bɛrima a yɛ na ɛyɛ ayɛ papaapa yɛ animguaseɛ ɛne ɔhaw pii naa mesoro bɛrima no wɔbɛma mu kekaw sɛ yɛ nsuo na ɛfiri mu ɛreba nsansa no bɛgugu ho ɛne sɛ so tea na ɛte na wopɛ sɛ wofiri sɛ ɔhaw wɔ nyina mu a nom adura ɛfrɛ no time hh ɛma immune system no ayɛ strong no na ɛboa kum saa mmɔwei anaasɛ ɛyi mmɔwei ɛde afiri nipadua mu ɛde ama wo na bɛrima wasan ade wo ho ɛboa biebie wo ntini nim ama sɛbi wotumi nso bɔ adwuma yie papaapa ma bibia no kɔ nkan ɛde ma nipadua no sɛ ɔkɔ drug store pharmacy herbal shop Lances chemical shop biara won sa betimi aka adura ye frɛ no time hh ni bi sɛ nso wɔ baabi na sɛ ɔkɔɛ no wanya bi a ofɛ yan kasa kra betimi delivery ɛtim de mo baabi biara wɔ ɛwɔ Ghana afanu nyinara ye nama no 0244 417 669 0244 417 669 for time herbal center na sɛ time hh for ne ntimi no ntwetwe nkɔmɔ Yami insha papa minya be manimum and every mameka for Alaska Star Enterprise and Mount says a whoop original wallpapers dear and you know we need baby a co when ya baby was all when it's Alaska Star Enterprise also corner kwaji wallpaper papa ya a bidi cherry at the amount Alaska a doom Mrs. Anoche Plaza Weben Prudential Plaza no Bomadiana friend was 055 4114878 055 4114878 Ochre ba pada amasen agye atom pada ba kopɛ sisi yade oba bema enam nsan yade wode poa koko ana pressure stroke ulcer watenka ena atekro oba wo fichi kromu eniema agensrepe ana bema obema no akaketuwa bi opedie mu oduro 47 inches wisra wada ubenya mawansanka ochre ba pada nonom na entumi enye onipadua no mu adwuma yie oba nom bema nom na divine opebal center odo ochre ba pada ba ye no wo macro abusuakuru wa junction bomodi ana friend doctor I was 0551 228281 0551 228281 ejane shiwa obeba ebibidromu samson no na onim ns ointment eye nku a oba bema akoda kokko tuntum chocolate said your color necessity bia utumi esra ema no eyeye eyi nsansan yi nkabone ekro nantemu apropro pimples efri ho woba wodi bi dobra sawa de hwa koso kumanu a eyi nkabone ni wode po nyina efri ho stretch marks ya na me pache wo wutrinwi wunuma na ebubu na dandruff aye mu bema wapampa mu epa eye ns ointment eye widie ye wodie bomodie ne pe bisra na be foforo kira kwan na awake natural capsules eka nseba industry yendro no eho ewo no mu ebisi immune system no bema waye mbro ewo mpem bema wode boss no wadwonso nkuruma prostate disorders anase wodwonso waye ase eye we ya watenka na ateko uko fichira waye nko a oba fichi konso sisi so gonorrhea wonum na ato mesra wada winya awake natural capsules enunti ns ointment any awake natural capsules no enka Wakanshi drug lane, Ubenyabi wa Kingswalk, Repage Ventures, Tenatareba, Baseline, and an Esif Pharmacy, Rejoice, Ubenyabi, Kofodia Aya, Gabson, Delight, Drug Right, and a Bino Pharmacy, Koko, Ousko B, Hillside, BB Pharmacy, Kasua, Tribe of Judah Kumasi, Daniel by Mr. Kolinak, Habme, and a Kriske, Freyera NS, I was 0245 079915 0245 079915 and 0276
537701 na area channel so say Josie Josie fashion ono na ashematade na wie enya ready made ya pam na yede ashemesane Josie our bomb so on meet me the sports no and the day and wedding engagement party outdooring or quad na Friday wear office wear me pachoni yina no bomodi ane free Josie fashion na on pam na kama enfa emma wadi apaso si material mu to memu lazy mu bibia mu a na onim se de wosi pam no afa Josie friend no and WhatsApp no e was 0243 033 0243 433 465 10 year 0243 433 465 Josie fashion wo bomb so when meet me the sport any day and my friend no na wampa mo niam nyina ma ono na ohye traditional na akua so ebi na afei Josie ema matade a efehwia na afei ma perege so ahye she's ono so ehye me reg fefefe kama konro bi na wo pese wo boma wo we eye wo bo konro wase wo ye na de ahye kwa no akoyi ato sika ho eden ukohye uwia wontimi hye bi na so we de ukwa no yi ato ade chia wakofa wa de brebia no na eni eye moro Conroe said the Tibiano, she's obeying fefefe at the amount. She's a Kumasi Sports Stadium, one Unity Oil and a Shanimo. From Mami Brago, I was 0249 155 776. 0249 155 776. She's a obey with kama at the amount. Fido quick loans, American for Fido at the amount. Whoop Bosia, Gauta Ghana Massashi says, see, I'm a shoutie. Download the Fido app no, I will Google Play Store. Download the Fido app, I will Google Play Store. Now, within 15 minutes on Sabeka Usikano, whoop and for Frebia 200 Ghana said the Adebamau. You said the Usituchi and intent Temnoa. After you bet to me, I'm out 2,000 Ghana cedis. Ya will bet to me at the Aye Juma. Need answer what valid ID card. Now, mobile money wallet, no, Aye Juma 24/7. Dial star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash. Now apply says, ya me pacho. Enkophobia from contrast, one more digit Sikadi. Fido loans, or more man, Bosia, or when you wusika. And son or mama, menya cost too. Oh ma, and the Missika kwa di Fido loans, oh, one mama almost says on Bema Missicano. I just a mema or Musicano. Omo mausika, Romusi da Saju Sika. And to woot ye, now apply, no bicatro some manisika, and son what the Obosiana Mawa, and your Fido quick loans. Me pacho. Woman Mausika, no Musaju Sika ya day, will be sano, a yaza, Fido. You will be a sick and son, Yamanabosia. That would about hospital and Yako, that would 360 capsules. ASC Yadiania, which you drew. That would ointment, fetch to upon wapaso, would be Dobrasa, one of the tria, and that would 360 capsules, no, a year, Juman 10 temper, and to would one that would 360 capsules, no, now the Dawood ointment, and so a true upon wapaso. That would about Mr. Ayasashinina Drono, Bomodiana and Numbi, na into malaria Yadia say, Frezo 201. 681717. Dr. Dawood number no 0201 681717. Pharmacy nearby shop BM Ubenyebe. Fanambe a SPC Trust Point drink for number. Drink of the moment. Drink as I say will be ato. Drink ani gano ekoso kofe bina tonwa. Wu mobka. Jinamba no na a year wafre SPC Trust Point drink for distributors no 0249 01 7302. 0249 01 7302. Na uya wedding engagement party bibia wuye bia wo mabenum drinker manonya SPC short pound drink sasa no de enfrafra we bia enim kala nim ena si kire nim eya natural wo benya bi wo Amos Yakoto Enterprise Edum PZ na Sachi Trading Enterprise yani abenchi VIP parking yard no ena hwanemu Pedro Frabo Ventures ewa Hinsan Estate bomodia na ekotu ebi na yebeto ede ama wododo na ena de wa wonim and clinics no adoso nanso ba ko edi munkan Dr. Mafo say awo na wo pa bomodia na ebra na kache na ubewa wontafo emu ahenasa nyina edi aka ho sa pepepe nso na bia wawo nanso akoda no onante
ontumi nante wanya afene fafimi no onante Dr. Mafo Fertility Herbal Center ebeboa ma oba no anante atonso esreso ate bisa baase ewo ena owo atonso sreso ate bisa baase wona be Dr. Mafo wobamu awo no ama oba no onante no anante for 0244 411099 0244 41 10 99 na Dr. Begyoso ana 0277 74 1618 na Dr. Mafo Eshow na onim ene edrebua ema ma kunya wo menses ye obi an menses ne ma obi onso ba entwa obi o wa eba kokoko mesewa da wa hwe de yade na bebre wo ama fibroid de betwa wo wunya grow fine about tonic eno so betimi ama wadidi woda wo beda wo redie no beye fe bibia beye kama wo fiti kromu bibia beye kama eye grow fine about tonic ema nom emema no misie ba kwalena keba asham brom smart ebo bo ase Fred Mens apedan pure leaf chemical ene eba show biamo wo benya grow fine mojadro last year penifo ma award se bibidra anase mojadro onomu a esiesie ni pedua no nema ema menses so etumi eba yie na Fred Doctor I was 0244 596532 0244 59 65 32 grow fine emojadro no ubenye be kwalenak Aston wo mrom smart ebo bo ase Fred Mens apedan pure leaf chemical near bar shop mo will be grow fine sansun no kind drug lane hoko grow fine mojadro enye na ewo ho na pakum capsules dear Roka Clinic Limited phone no de buy edi memma kagina mu be ma waye mre wo de ye pakum capsules wo ba wakosu kumenu no enka ehwabie wonya genike 442 ven capsules a support to prostate no wo dwen so wa yase hihyew wo dwen so tentem wonya VNE ven capsules ne bi ninna ye Roka Clinic Limited phone ro na medfagen de o eno no na sade ada wontini mu na moja de frusane ye wo da na dwa wontumi na arthritis mo amoya adwuma dia godi form ane mema oto ase je wi fa na mrobo kwesi form wo dia eye medfagen capsules abrewa ene akokra no mo ko jogging na Roka Clinic Limited ye ne ko faba ye wa abu station ye ne siko house ene edition mo 0248 885040 0248 885040 Grace Giftable Clinic and Laboratory Services ayaresa ya adoma chade de maye na prostate cancer prostate enlargement awo na wo pe enemu san ya de fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis A B C and D ulcer typhoid fever malaria me pa cho sa ya de we enworo ho ba bia wonu mutimi sa eye Grace Giftable Clinic and Laboratory Services Kumase ye Oshim School Junction Oshim Aman from Barakesi Road and New Achimota Petroleum Bungalow Yene Family Life International School and edition mo frɛ 0543 3200 30 0543 3200 30 yentwa ye hombre ye ba ye be kwa ma no so lies no 03224 98035 03224 98036 and 03224 98037 yetwa ho abasisia ma me boy me koduru ho ne dwara me koduru me ko me nda ne dwara na lockdown no bai me duru ani boso me kura na human right for frame se me mra na me wife di ma ba ho na me so baby am won so de ahokire wum nti wo ma mre kakra me ba no me se da se ma na se ade chi a o me fa ka ba fa me firi o di ma ba ana me so ke nya hwe na me tiri pimpim mu ana me kopa bosia e wo be kwai ho na obi ho kura ko so ubo obi busia kura on fama but ko two sister bi na obo am kakra na me de ekoi enti mi kokko duru ba ya na me fa fie se ya me hu me mana chenti me kwa chia o ma me trasia me ti ho se de me ba nje kwa de wo busia masem obi abusia me hwe na me to ana me sha me mo mama ne se obi a ho wa ba de me start ya me bo mama ne wi a esiwe asema me re me ka je se wo de wo so waso de wo mama ya o se gan no enti no ye ka bibia kire wa wonti ase ma e ho de me bufu ma me sole wo hwe se de me nsam siti a ka me bon bo pa ga ne de du kam nim se ka me de fa me nsam ni emuso enti se de me busifu ya ne se de me si honhono ye no enti bi pagya me nsa ana me ba pani ni so me nsa ne wo ba ne se do me ka so me de nto ma me o so wo ba ifu ka so da yes srew fa che ma me pa che enti mi da ma ni se me hwe nkola no na me jaye e ho na fa fon fra human right pani ni se
me ma babu na chinchim ne nsa awo fi ana wose yemra nti ma yakɔ yɛte na office sɛ yɛte wɔ office ya ana obusa na mkyerɛkyerɛ ma sɛ mkyerɛ m na ɔse saa ne teɛ deɛ ɔmfa mpanimfoɔ no mienu no ɛma me na memfoɔ mo nkɔ bɛkwae hɔ na mefiri hɔ yɛbie school na mede nkɔraa no aba wɔse da ɛna pani no busa ne sɛ ɔmfa ne ma me no so ɔde kɔ no asɛm biara ba ho a ɔse wɔnsi office hɔ bibiom nya de sɛ wobɛsi office hɔ bibiom nti wɔma hɔ nti ɔhɔ a ɔse sɛ ankɔraa no wɔde nkɔraa no kɔ nti meyɛ sɛ mesɔre na sɛ yɛmmienu no kasa no wom na mebu afu still abufuo no asɛm na ɔka kyerɛ sɛ me ma na wɔ mu nti no ɔmeyɛ no ɔm sɛ saa ne sɛ deɛ a meminya botrɛ no ɔno no ɔba no ni kan nti wɔkɔ wie ansa na ɔma kɔ nti ɔma metena hɔ akyɛ nti mesɔre yɛ a mekɔ no ɛna mefrɛ sɛ o mekɔ nti wɔde ɔmmra fie no wɔmɛbie dan no ɛwɔ me ankasa me fie no na menim ataadeɛ bi na medeɛ menkɔ mekɔ na sɛ wɔde ɔbɛfa nkɔla na ɔmfa nti mekɔduru fie nam sɛ daabi meyɛ saa yɛ nkwaseade because metena TV so ayi TV ho na metena radio ho na meti a obi ahwɛ ne ba deɛ de kɔ ayɛyɛ no no ano ɔden nti saa de teɛ deɛ a ɛnna mede ne bɛkɔ wadu na ɛhɔ no so ɔmbɛgye nkora na mamea ɔma gye nkora na mamea nkora yɛ miɛnsa ɛnna mede ne kɔ wadu nti mede ne kɔ wadu no first one yɛkɔɛ no ɔma amfrɛ nti second one no yɛkɔɛ no waama ɛna ɔma amlɛtɛ wodi hɔ no die na si yɛ de mpese me hu no waju hɔ no ɔkɔ ɔbae die na si waju hɔ no ɔbae nti ɔbae na ɔmo tena ase na ɔmo tu hyɛ da me fa sɛ me da me de kɔɛ ne de yɛ mo frɛ no ma me ne bae ama ɔno me ka ma asɛm na ɔnso ka na asɛm ɛna ɔmo tu hyɛ da nti da no so ya me kɔɛ no ɔbae no ɔmo amfrɛ asɛm na ɔmo sɛ de hyɛ ɔmo de hyɛ 2 weeks nti waju hɔ no kwa no ɛbae a ɔmo ka no me hu sɛ ɛhɔ no wodi sɛ ɔmo de mo hyɛ 2 weeks mo kɔ ba ne ade finally mu mienu mu kɔhyiae na di ne si wɔ no na me pɛti nti yɛkɔ hyiae no ɛna me ba ketewa no de ɔmfa sɛ ɔbɛ 7 years ɛne me di nkɔmmɔ sɛdeɛ ɔmaame akora no di mi sɛdeɛ akora no bɛsi ne ma di nkɔmmɔ no mani gye kyɛ mpanimfoɔ no because akora no asɛ wɔyɛ prempren asɛm no sɛ memfa no sɛ sɛ ɔsua ne nti but asɛm bi akora no so bɛka no mekɔtra asɛm dwene mehu sɛ akora no asɛm no wɔka no mudu nti meyɛ na wɔka kyɛm sɛ wɔbɛyɛ a menyae akora sɛ menya botrɛ na ɔnya 7 years saa time kora no ɔnya 7 years nti akora no keka nsɛm sɛ anam sɛ ɔmate nti no wɔdeɛ ɔnya abotrɛ na yɛnkan bi a biribia ni hɔ a ɛbɛsi ana nti ɔma amfrɛ no a yɛsɔre yɛ no ɔmde hyɛ 2 weeks nti 2 weeks so yɛ wɔama ɛna ɔmma me lɛtɛ sɛ memfa nkɔ sɛvo no ma me saa time menya adwuma nti mede metiri pimpim a menya bosia ɛna mesɛ akɔ makyi bɛkwae sɛ akɔsrɛ wu mu a na ɔma me bosia no na ɔma me bi na mede fa ɛno mefa mu asɛm bɛsi dwo so ɛna mesɛ wode kɔɔ hɔ mede kɔɔɛ no kɔduo na meba no deɛ mede ne to me maame no ateatɔ gatam ama no ano sei atwa na ɔmede ne kɔ hospital nti me kora ma nti meanyina amfirika no mu mesi ya mehu na mesɛ kɔwura ka nti driver ne kɔ de kɔ busa na ade na obi a ne waba kwan a wobɛkyerɛ baabi no wabɛhyɛ kaa mu nti ɛhɔ no mebɔɔ m'ani na ahyɛ nsuo kakra nti mantimi anka bibi ankyerɛ ayi no na meka kyerɛ polisi ni sɛ efie na ɛkɔ mu a wɔnim no na meyere nso ne nua ɛba na mesɛ wɔne onua ni ɛna ɔde lɛtɛ no ma no wɔbusa sɛ ne nua no wei ɛna ɔsɛ ɔmaame asoma no ɔsoma no kumase pɛ na afima kuma mu nsɛm dwumadie no ɛno no yɛnkɔ no afei yɛne yɛafrɛfoɔ nkɔdi nkɔmmɔ wodi ne baabi afrɛfrɛ Mako ne bia ne kwaje poko ne kase free attention ba empabwa papa oba attention market ya mabwa fu dwumade omonfa Akoma ni agukura Mako yemisamu ne adwuma pa mo ye na kakra mo kan se ye bese eni abema no digo wonti ni obi bawo oba ne kura no we yankura semuntomatia akura ne ntiapo mo baba na mo be fap adwene na munyina maka mo abo na mo wa akura no eyi ani ebi manya sa akura no ya de no enye njeni abema na yefe mo bi nkan tere ta o ma me ne bara ne banti abo e ba sa wo be ma no de wo fubu ye no ma ye me ma no ye ni ma so de bi obi amla no me ne ba no me da se wodi ni ba bi afefe ma di na bo ko South Africa okay yankwe ebi kare ni ya be ma na one ni ma ni aba oro let's say esa no ko ma na sem di so na ye pe se ke bi ma ni etumi akadia na no na sem no kan se se o ma ni boss abia no o nko se ko shele lum so nya forta na ni ya me se o ya nke nye bone ene me ma ni wa yi ne ma no se wa yi ya ni anya ma ko fa kan se di ja ka o inti na ma na yi na nke ne de nke ye ta na ni e to su ni
ene dwumadi a wodie wotra sise ya me hu sensem kese ene ba wo na so ma wonya abotre se wotra si na wo siesia se na na me nua ba me ya ono ma me ba he me nua ba no ma me wura ho papa die na bebe matimu a obedo oba na sebi oba wo no ho se tafremasi ansa na wo ne mbeda wo ne mada na wo be me into obe wo be wo sei no mu ko be bi se yenko nyenko obi a wo ye beyifo bi wo ye yenko ni nkunkun no ntotwene na wo di akire na me nua bo busa na se me de pa se wo ne twemp na no wo ma wo no wo de ma wo tafre na se wo do ko be go si dadi o wali ye yonyam bosumi nwotwi ya na obai sase na je so obe wo na mutu bi be mo de wutu na me se me ma no se wo yiri se wo do ba se de kura sa na mutu be matu ye wo ye be ma efa ho wuram enu me wo ye die enu nkoso nyina na be ma wo ama oba ye do fo wi na me ka che be ma na bushu afo che to mu ba be me ma me ba be so amu nua bi amena wan sha wo de tima be bɔ ne yam be ma wo ye sebi ko wo ne me ka se buta de be me mo ko de na so jo do ba ni di na fo mu itu yo be ma na oba wo mo se fo wa no eta finance a unia nkoso wa bra bo uye die no ba ni se no eti me ma o mi ni di we nyina chi eya no make se pa udi e kira efa wanye ye fa ko so ma mi bi wanye ye fa ko so na na bi ni wo ye pass no ena de sa alamoto ni abrabobɔ ni de brewo eni ese ye ni abema no de bia me kese o me wo mo bi ma me joba ena me wo mo bi ma ka je mo fo ka te mi fi ko fi ase ma me ka je te bra be joba no ba ba le je no nti wo yo ba na obani di ya ini abada cho besri nti ese me bi no wo a no a joba se ya asunje bebe so mi da so mi aba papa bi ya mi sho fa kwata papa ka fefe capsules was talala be ma low sperm count wa ye mre won pem ma de chi ade san be ma ni hi wo so fita bi e wo be ma na no winya ka fefe capsules enem san ya de bi ada e betu ase e de ama na e ma no so bi wa na nka wakosu akumenum se me kan e bi a won so no anubomski wo pe na enka wo hoi besida be ma no ho aba ho ana woni atenka ukoficha wote yawo unfichi konsisi so ensa ne kuro age wakosu akumenum wo nyina aboso white kura de ne na yenka winya ka fefe capsules ne bi oba utobia koma okuru be ma utobia koma yere esanse eyetakwa bentro asaba ne sabe ma danie ba kolinak apidance madeba ewo obuaso wusko bi nkoko fre Harriet ewo 0207 183 819 0207 183 819 kafefe talala aha ene yadi akomemu nsam dwumade ni nyina esie abusua pane samia champon ebetnase Akoma sports papa enyiwe fidie ni mfiri ha kwaso aneti na benya de wu pe nyina na won so watie bi feel every taste